Ghana man mwakwaya Badu mechia mo enedai. Gedi kan mechia otumfo Oseadeyo asanteman wura. Ka otumfo Oseadeyo otosomienu. Osantehene anasa asanteman wura. Mesa achia eye asantehema na machia Oseadeyo yakumfia me otoso 9 tachima manhene ene nana tachima hema anan matana nkonwa nyinara mechia Bono East Regional House of Chiefs President Nana Owusu Sechi a otoso miensa eye basa manhene na machia National House of Chiefs President Oji ahoho ya ojebi sehwi anwea so manhene na stronko kwan so makwachia Osagyefo Oseadeyo Agyemang Badu doma manhene ene ne hema na menimse nyame adom ye nyina ye ho ye ene enkomodi a ye ba bedi no eya adesua se dede bia yesua no emabunu a yaba de ehia ene se yebesua ya mamre yie ne yankasa kasa bia basabasa biara ana ye ntie atro abakosem amfa nkoye de ense ne mfra ena adesua ye ba besua soronko kwa so no mesre me Nana Domaahene na makasa kakra nana onana mensame mfata se meka bibi mpo efa domaaman ho me se de mensame mfata se meka bibi mpo efa tachima ya akonwa kase eye bono akonwa kase bronchempem de du akwa tachima ya akonwa no saanso na mensame mfata se meka bibi efa de oti krawri ne brawre nwoma so otumfo Oseadeyo nyame kese a wote asikadwa so esikadwa ya nhye da anye na emom nananom enenam okomfo anoche so ene yimaye de enti a me kirem ni se mabunu no bebre minim se hin no munya mo history free yo so munya mo history free hin yo atora obi beka no no afa so no won so o ka bisa otan hunu nti na ene de menkyere ho no se bebekas bibi afa yanya ye nana Osagyefo Oseadeyo Agyemang Badu a otoso mienu Nana Domaahene ne nkomodie bi eho nana se de mekae no wonana ka mensame mfata se oka asem kura mde ma no tum na enso so no de ma won se mabunu no yetie wo pa enti mesre se eniema bi wo ho a ebi a manti ase a mesa abusam na watimi a kiremu ama yan a yenim niama te se wo no yatimi ahunu de edi kan de enti ameka se mofra tie wo pa no bitun se mra wo ba social media na wo kasa de edi kan wone osantehene ensem bi no mse de edi kan no wan ka no ohaw bia so de na emoma se abakose no bi na wo ka no foforo se de yeyenim no dada na nso akirei emabunu ni bi ka wonsem no bi tra ema ekotia asanteman enti mabunu ni bi nso wa asanteman nso so
reply nsɛm no ama enu so ebi betia wo enu achi nsɛm a wo kan ni bi wɔ hɔ a ɛyɛ direct attack on otumfo titru wo kan bi nsɛm bi sɛ ɛya otumfo yɛ man hene ɔnyɛ santehene abrawo a wonim sɛ ɔyɛ santehene a man hene hyɛ n'ase esa aka koka sɛ wɔyɛ kumase hene ɛno ne asɛm a emabunu ni bi a wɔso ɔyɛ bronchempem youth no ɛda wɔ ano ada bi kumase hene nti na menim sɛ wo ba out na wo be kyerɛ mu kyerɛ mabunu no sɛ da bi mu ante masɛm na se a wɔn nso bɛsesa wɔn ano na na de America titru ɛyɛ asɛm bi a nansan mu hyia wɔ says na yɛ regional house of chiefs meeting na wo ka asɛm bi fa Berekum ho ɛno na mepɛ sɛ meka ho asɛm enti nana ansa na meka no mesrɛ wani diem mepɛ sɛ wohwɛ video na atiefo ne ahwɛfo nyinaa so mohwɛ saa video yi iya onye yie ne branda kwabena ene ne wukoda awukuda benkwa yie ine bia ni wa osepata awukuda obekọ ayie da nti ne ya woda nkwana ya woda ne beka che se bewura otumfo opa nti ma ye ma na man da bayi mo amfiri me beka se ma ene ne kopa saadi na bae ana nti America sa mpagia Berekum de bae ana Berekum ademu akoye bibi Berekum from adishie ushia ba abantroma bana na ya santefo e abrofo gina eno so yesi no ekotie hone gina eno tesa ekotie na namo but gina eno ko tie Berekum fo nyina enu ti me yese minimo besi sendmen Berekum fo be mu se de dia ba die no onye na nka ho hwe ba di jesu besusu se ba de be mu bone abaye nti enu ti na ye peja ba se ye man ti na ho ana se ye yi enfem firi ho osadehye minhu me de kra bono ha se de ba beka sa bono no kra ye pio se wo ye mu akoye Berekum fo kasa bono no ye pio chani bi no nkro nti usia ba bele ni aba kan se me la me da nye bono ni na ba be di akonya ho so no be si gina se be asante nti na no no ade no se na esi akoye se ade se na e bi amre ni ma yan hwe na dabi yan hwe pa na e ba faso ebe bobu no se be ya nkwe te se Berekum fo ni nyina kofa se ya ne be wo asem atiefo ne ahwefo yakɔhwɛ aba sɛ mo hu video no a na yɛ Nana Domaahene asɛm a wɔka ɛfa Berekum ho ɛne sɛ Berekum fo dodoɔ no a komo pono no kora yɛ deep ɛkyɛn bono nkasa a aka no ɛhɔ na me wɔ ha kakra ɛyɛ no korɛ wɔka bono deep nanso so de na mpɛ me kan sɛ so obi ka bono deep a ɛno ma na nyɛ bono ni ebi sɛ sia no sɛ de dɔma abakɔsɛm kyɛ no dɔma enkemfiri bono ha nanso sia no mo abetena bono ene bono asase so enti mo kasa no aye bono enti sɛ mo yɛ bonofo ti dɔmaafo abɛka bono abusua no ho ewom sɛ munchi ɛyɛ asumenya a wonuanom ɛne asumenyafo kumawufo wonuanom ne akwamufo bompata agogo
ene nkuro no bebree akese bebree nanso wo kasa ne won kasa na enye pesese bi se ba bi amoa betena no ama doma kasa na sesa bife abefa afrise abefa bono kasa no abeye ne kasa nanso na minim se kuro bi te se boma eya wodea asem bi se bi eni ho achinye bi eni ho nanso boma afo nka bono sese ahafo na wakotena no nam so wakotena asantefuo mu nti waka asante pio enti yebetimi aka se bomafo enye domafo ana bisa wo ka bono ba bomafo ye okuro no mo nka bono enu nti sa asante eka asante na asante kuro ni bia ba be hye bono area na enu nti wo ka bono a eno nkyere se wonya asante ebasa na se na yakwa se wo instigate kroma no against adehye no enti kroma no force ama adehye no nka se wonkwa asante bi wonya asante bi no ye bono sa na kire enti eduru ba bi na se bomafo no so insight se yekra ye nka bono enu nti ye nko doma biem ye ka asante ho a na nam se enye de enti mesre se eno die enka wo be ka sama mabuno no ate nioma bi ase se asanteman no eyekuo a nipa de won ho hyemu de edi kan ebi wo ho a asanteman no kofa no eno wo be ka asanteman bi se asanteman no nhihye ne se okofa obi a ni ba kro nya na ko a wa be ye ni nua bio ebi nso ho a eya yonkofa eno ne asanteman ye free se German for mra mo betena pomu na mo ya akofo dada enti mo be kofa won timra asante ene mo nana abukofi edi ako a wodi ne so no a asante de German ne be ka asante ho no emma sa nkuro no hu se wanya won fa ahodie afri German sum no enti wo ka asante ho ebesi nne woda so ka asante ho ena enne German aman no bebre se won ka asante ho asante nhye obia enti wona wo so ya asante na mesre wani mu die mu jawo mo no wonsom wasante na won so a wo se won ka asante ho no won so entra won ba bi but ase bibia ye wo ka asem no a maburu na fa na atowa no na atemdidie na wo ka twi o ka twi asanteman wo ka twi asanteman emwa emfa asomdue ma bono man betimi agina abra asanteman gina friends asomdue betimi aba wontem wona won ka asanteman betimi aka won ho abom aye bono man ade ebetimi asie na mo ebetimi akoso abra wone asantema wura be ya ayonko na niema bi okra busa na se na moye mo de ekoye ese afi na be ya ayonko enti na asantema ne bonoman na be ya adamfo ebetimi ayeye saa na mo ye moye tirim se ye sei bi e de apagya ye de saa bre na twam na mesrew atwam fi se saa bre no na ye de kon enenso kun ni hobiem ena bio sa ye no kure se German hene ena akodi kodivuar no ena German hene se de nananom bi kire mu no ama mate ase ne se German hene na ekọ no wo de German ho no ejawo Nana Domaahene nanso German no betena abono hene asase so bono hene nso ne tachiman hene se de wankasa wo kan no se bono hene eno no edi se wo pese mo pagya Nana tachiman hene a wo betimi apagya no aye bono nyina hene
nanso saa de ne betimi aba so mra asomdwie ene odo amapa ewo asanteman mu se asanteman no wo pagya no wa wonim se oye niam bebre nyankoma de bebre nipa bebre de wo ho ebo afode obi me ye twitwa na mono obi nso yesie na mono obi nso kodi iku anim se yentutuo mono no ongu obi nso ye ka cheze di ku anim ukoba a mubedi nkuni ba na awotwe be wo de ne homan enti ebetimi abasa se bonoman ebetimi ayesa obetimi anya bonoman sentisa because of sa spiritual yi na ewo mo no asanteman de ne yesronko enti menyi ne se wo se yesai obi de ne ye de aye obi de to de ani de mu nananom epa mo chew mo me mfa asomdue ntena asanteman ni nua ne bonoman asanteman ni nua ne bono nkuro no enti se bono enkuro no pese wo ka won ho bomu a wona won ka asanteman ho no e pese wo ka won ho bo obetimi aye ama na ye fe abra woni asanteman benya ayonkofa efise ye wo gonja kingdom wo ho ye wo dagomba kingdom wo ho dagbon ye wo mampurugu kingdom wo ho wo nyina wo ne santehene wo ye baako enti ye betimi nso anya bono kingdom a wo ne santehene be ye baako ne betimi ya pagya emra ayonkofa soronko beba wo ne santehene ene kings na wo man no ho ba yense obi de enti mabuno no a mokotena wa na mo didi atem na mo kasa twie no munyai emwa nyame nhyira ye nyina medamo ase